93.1 FM wo Kumasi, Sompa 98.9 FM so e wo Sunyane. Ebra so se ena nwumre no nsia kasebo ensem edika ni tie no ya boa no ya de besom wo ensem no efri Sompa studio kese mu a ebefa internet ne so e wo sompafmonline.com afa Facebook live Sompa 93.1 FM Facebook live Sompa FM enwumre ensem a eba no de edi mu akotire bi ene se amane boy free asante mantamu ahinkro Kumasi eba kire se nipa bonifo bi esu se wo mo ya kromfuramfo wo mo kwato ahye pragia drada bi so ama wo mo bro ne pasa sanso ana enseme free sunyane west kroba kwa ne din ede ade aba betodwa etrem se wo mo kwan o mo faso eba eyo odomase ene sunyane kurom no atete aprapansam arahosam a efri ba kuni aba e wo sunyane kuremu eba ne se enipa bi a yennim ba bia wo mu fire wakum obi ama empatam hofo ahunu namu amabunu amu sunyane krodua ma ye from eye sunyane youth eye development association ede enama komakomiensa eba besuo ewo eye afie mu November bosome no eba bedi dwumadie bi ensam wei amana no de ka ho ene ede ma wanwumre se no nsia kase bomidide akwie nyako abro no manwumre mene ochiame kwasi nimo afei ensam ni nchiremu eniem arahosam a abeka Sompa kasebo ensa ekire se onipa bi a yesusu se wo ya kromforamfo woni afoforo bi a eka ne ho enekwase da homache tutu a enkrofo sori abo wo mutai ahye wo mu kenta kwa so dem akotontom twade amponyankopon basayi adom no wo mu de annam ashtown ye wo asante mantama hinkro Kumasi ya wo mu di nkrofo ayawo na amanebo ebeka Sompa kasebo ensa no yensa ntrefo esomu ebisa mu kwa ekire ekire se saa nipa esusa wo mu ye akromforamfo no wo mu kokura asekan ene akodi ahodo a ebetumi adi ewuo ya wo mu de eprepra nkrofo na de ba ye ne se pragia driver bia wonu twiri pragia ene wo bopini no eka ne se won fa pragia safo no enhye wo monsa na so so owura no ampini nti ene ye head ye hemre wo mu bro ne pa emewi ase no wa prepra ahodo a ye kasai no woda ayasa bia wogu so eje ayarhwe na ye kwa ahoma ne so na yene owura kwaku antwi asami ebeto odwa no wono ne amaneboni obetumi aboa ma yate nsem na se yene no adi nkomo eja ye moadwo akwa abade ba Sompa kasebo so yo yeguso hwesa yensa ebeka owura kwaku antwi na wadom akyerɛkyerɛ yesa nsɛm a esi enne anopai ewo Asante New Town a eno ewo Kumasi na de ebeto odwa akyerɛ se pragia driver bi nipa bi esusu se wo mo ya kromforamfo akwa ne safo age na wanane ne pragia safo amfa nhye wo mo nsanti wo mabro no ama ne prepra yeguso se yensa ebeka no a yene no ebedi nkomo yensa nka no de yen konsem foforo mu en ye to akasebo no so ade amade ya ba bepiem ewo bono ene ne mpatam sunyane ya hinkro Amaburuko a wondin edi sunyane Youth Development Association ababetodwa ekrem se wo afie womia no bosome ne de tosudu ebaako eye November bosome no emono dwumadie kase pa eye ade a eba bekoso na saa dwumadie no eye namakomako emiensa ababetodwa ekrem se sunyane Youth Development Association no ene eye amama ahodo be se ne ho bi etese eye Lesotho Sanso ana Cameroon Nigeria ene Senegal ana akaboma dwumadie no eba bekoso ewo eye sunyane krodua imum na ne nyina aba betodwa kyerem se eye da wo mu de suo ede amamabu na da ne da no wotumi edi saa dwumadie wi na afide no eye ade a eba so ewo eye sunyane krodua mu a kyeso kyerem se mabu na ondodo be se empim emienu ena de won ho ahye saa dwumadie ma bepiem ewo bono ene ne mpatam a kame ayese eye kuaya de kyese mabu no epepa sanso ana eye agudie mu ene nneema hodo bi a eka ho eboa mabuno no etimi enya ho emfaso na ohwe won na ofri eye Lesotho ene Nigeria Senegal ene eye Cameroon de won ho eba behye saa dwumadie no ma ebeboa papa ama dodo na nso etumi anyansa no dwuma ama tumi ayem na no ana betodja kyerem se wo bepiem ewo saa dwumadie no ma eye eku a wondin ede youth eye entrepreneurship eye summit aye twenty from eye yes no won so eka ho bia kyese saa dwumadie no enye eye kabehwe aba betodja kyerem se wo bepiem ewo sunyane krodem ha
chesekuo no anase sunyane youth development or tretrefo a wondin ade eye nana akwamia wode ensem to dwanom na eye sompa kasebo ensantrefo na ye wo hobby sei ene otrem Youth Entrepreneurship Social Summit yɛpɛsɛ yɛwɔ suna ha ne nyinaa ne sɛ Ghana bibia ɛwɔ international issues bia no anaasɛ international connotation bia no centralized in Accra and some specific areas we na ɛma yɛhu sɛ no so yɛhu sɛ ɛsɛ sɛ yɛ bibi wɔ ha ɛsan sɛ wohwɛ bibi ma mu nyinaa Nia amampanyimfo ni nyinaa yɛka ne sɛ yɛkɔ into entrepreneurship so that emabunu benya adwuma dodo na yɛ na esanse emabunu benya adwuma yɛ nti na ɛsɛ yɛ this summit na yɛ na summit no fa so ɛbam ne sɛ yɛ nyina nim sɛ yɛwɔ African Free Trade Continental Area ɛwɔ office no Ghana emabunu a yɛte ho asɛm nso fa so bɛn na yɛnya na yɛyɛ hu dodo na yɛ conferences ɛne ne yɛwɔ nti fa so paa ne sɛ yɛn so mabunu yɛ bɛkan ho bom na yakɔ ya summit no na yɛtimi akɔ into their office no na funding bi omu bi yɛso mode ma mabunu ma yɛnso yɛdidi bia ne nyinaa na yɛde didi ɛsan sɛ ɛyɛ free trade ɛwɔ continent no mu sɛ free trade dia ɛsɛ Nigeria ni etimi ne Ghana ni dibia ɛsɛ Ghana ni ɛne Cote d'Ivoire ni dibia ɛsɛ yɛdidi yɛ hu dwa na yɛhyiahia yɛn ho yɛn sɛ na ɛbɛyɛ nso yɛbɛtimi aboa ma aban ane aban ahodo a ɛwɔ bibima mu ne nyinaa so afɔm ntɔkɔ afra esan sɛ yɛ nyinaa de ne tu aban adwuma nko aso a aban adwuma nko ane nya na yɛbɛtimi aboa esan sɛ aban timi mfo bi adwuma ɛsɛ sɛ yɛ ankasa nso yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ mabuno ɛne nti na yɛka abɔ mu a yɛ adwen sɛ bɛyɛ the special summit ɛwɔ suan Wei nana komia ono eye ekwe tretrefo mekire eye Sunan Youth Development Association wa bro ne sompa nsantrefo etwetwe nkomo no ana otibi eno ye koye nim ewo ensam foforo mu a opani a woye pani a woni mu de ewo abakwasemu opani kroya ene ye chief executive officer de ma abibrem communications owura anane agei wode ato empanimfo a ewo bono ene ne bono east mantam yi mu sen ebra so se obenya ensrahwe bia baako pe wo se ya na mpempi no ye prehwe se ye nsa betumi aka wono afri amanone na wo mu beba se wo bansrahwe ewo ye bono ene ye bono east mantam yi mu opani kire se wo bansrahwe na ekoba ne sensrahwe bia hodo a ewo mantam yi mu no wo chiri akomu baako a ya na ye haw bebre enti senka wo mu nya bribi te se museum ye no ebewo bono mantam no ahenkro sunwane mu a ensrahwe bia hodo na nanom amamra hodo na nanom amane hodo won paboa bi de akire won toma bi so wodi fra asekire ana afen so se koba se chinye bi si wo hene bi so ade akire no wode ni nyina kogu sa museum ho enti nsrahwe bia hodo no enkonkoye adwuma nkonko na ewo ho a na sa museum ne so abeboa maso obi etukwan free baabi eba bono anabono east mantam ni mu a wo hunu nanom amamra hodo owura nane agei e de sansami etudwa wabra juma wodi ye eto ne din se mekọ bono na wo kyerɛkyerɛ kwan ɛbɛfa so a amamra ne amane kwan so no ɛbɛtumi aprimpuntuo so ɛde aba ne nsɛm no ebinie ohu sɛ amamra ohu wotia eboa na mmom no wode wani su hu a eboa paa ohu status e wo hei we mu nyina kana nanom abakosem nanom a bɛhyɛ bono champion ase what I say nti bi metimi aka wasema kyerɛ na ma wo begina na hwɛ statue no wo hwɛ nsɛm abatwere go a aka wani so ɛsan ka wasom na nanom nyina wonoma ɛwɔ ahemfia hodo ni na utimi ko doma obetimi ahu ne ekoso ho betimi de wani ahwe ukosuma obehu bi ukojapekuma obehu bi ko drobo obehu bi na da ne yempe ba bi faako ne fa ni nyina megu nti sanka nipa be tuka akọ suma akọ doma akọ techiman akọ nkranza no oba sunyan ha na so akọ techiman obehu bibia sanse obehu sa adewe eye ntaboa na suma man hene bra beti brahafo region no wode sheye akotare we eye mra techiman hene ukodi kun e wo ha odi nkunim atare ode sheye eni nti susu na ameye no saa me patre
no makan say museum no ebi ni ha wuyi de wo kuma se a eba so ha copy so na museum bi ni ha nti museum no de e ade ho hia pa eba eno be the main center of attraction na others na is supporting attractions nti museum no tini me shemu gina say ye no na mo wo de no to etu nchen ya Onipo Kasa Yei Chief Executive Officer Edema Abibrem Communications Owura Anania J. Uguso etie Sompa anwumre no nsia kasebo 98.9 Sunyane sanso ana 93.1 Kumase ana yakabom ayede ebroye toa kasebo no eso. Ya toa kasebo no so de ne ekokopiem ewo Sunyane ato emansin kropo ne din de odomase na odomase enkronkro atwa ho ahia bi ene eye ade na akopiem ewo eye ada na nanom ene eye kroma ne nyina esu adenti okirem se wo mokwan a monam so eba bepiem ewo krom no nyame no nukure ni akwese kwese na ntatwene adenti a wo mochem se na contractor ewo kwan no so a wo ye adwuma ewo eye sa kwantempo no so me se na hini contractor na sesa ne nkuko ne nkaka enyina ede afri kwan so a okọ eno nam so amatoranchem kase pa na ato wo na wo ade ene ne mpatam wasma onka nyina ene sen wo hwe eye ade ne mpatam a enuane ahodo titru eye aburo ene eye enua wo mo etwa nyina no ekwan so a ene wo de efa nanso aban no aboye mfi tanduku ede akere wo na mo wo eye ade na no ene wo hene a wo eye ade a ene dinde na amo a ono kran so eye odomase no bo na matrankonya eye ankobia hene no na enso ede to anim se nyame no nukre ne eya papa a tum se awrahuyin yensa aka eye nana amo a ewa ahoma no so ono ene ade edikro na wote anka Sompa 98.9 Sunyane ene yenuanom 93.1 Kumase ya muajo nana mi pacho atemenka. Hello. Nana pacho atemenka. Mete wonka pa. Yo, otianka Sompa 98.9 ene Sompa 93.1 Kumase ya mawadubio. Nije so. Yo. Nana mode ababa to dwa kyerem se aban ni ntwanani na womra mehwemo amuwo eye ade ne mpotam adenti a mo kwan enye Sompa tiefo 8 yo nkyeremu ne sai. Yo, chamini mo. Am se America krani. Na ade kwan no seye. Na kwan ne seye. Yehu se omoma contractor bi. Eba kwan so a obeye adwuma wo kwan ne so a. Bridge no de nka emfa nse eja. Na enye kwa na etumi ye nkakra ka ma na ejima ka afa so. Obebu bridge no. Obu bridge last year. Sene ahokyere eki ba ye so wo kwan ne so no na enye papa. Eno san kochi nchen. Sese na nse ya oba ya obeye bridge ni wie no yenim che bia obekata so amaye. Ono a oma bekata so nso ye to na anu sese ka anko ka ma. Ah sese bibisi wo akire ho a sike nyame ne ye dankini. Yenyim ye ebetimachi wo ho. Sɛ nyame mmoa ye na yare ana how bi antu obi wo. Sese kwan na nso na fa kwan ni nyina. Ah ade ye ya yere ho sem ye ya kosem. Ah sa agye wo ya ekoso wo no. No kwanya nyame me ka sɛ me da kra me da na me boa. Enti saban ntene nya ma me hwɛ ammoa ye wo sa kwan we so no kwanya nyame ya ye dotu ye hofo. Enti nana sɛ de wo kasa bibi tum kura ebe ya wra hosem e wa dan ne mpatam no obi be bisa sɛ ne mo ka nyina no mo ya ban kra chepani me kyerɛ MC na mpom na hye badwani a owo suane ato emansin kropo no no bu Ignatius ba for wi a mo yi na sutre wa ba ho na no oba ho ma ye de tu na ni mo ye so mbetu hu ana mo nso se ye nteze yanti kunu yanti dai no nana abeto dwan sese akyerem se enso tutobrema mu ne ewo hwa June July yesi July busuminim enso ade akyerade asa nyina to na eto sese enso ni to ya musubunya kwa makrom na enobaya hodo a entumi ema no ede asem na wo ka kyerɛ Ghana ban Ndise me ameka kyerɛ Ghana man sese de hiamwa obi owo mwa bi obetumi abo adefo ene domase no omhwe no mwa na ese ne aduru no eden sese enso no to e kantimi mba ama sese kuro no sese oti wonu hia bibi kura aya asem na sese musuo no tosa na motoki a emode ba ekofie nipa no gum nyame nkwan ka akora ba konsuo ne de ne koy Sompa FM nti ya sesempa no kwenya nuani aya se oni bia kona otumi wo
nti boa na oboa wo so wa ho di nduru na de na obeye nti ehia mwa da tiefo a omutie ye no ni mo betina boa yo ta ada kwan no ho bia no ye sreso ye die kuna to mo nze no mo moa na se de ko na edi yo na yen fancy na sompa ye betwa ni aba behwe mo kwana de omu bia ne enso mampanifo so atewai mpo acho yo atiefo ko Facebook na mo hwe sompa 98.9 moko Facebook ambe hu adefo ekwan na wo monam so ebepiem ewo domase ni sunane ni nkura aka no tum se kwan no arehwo papa we adedi kuro na amo a ono dikan na atose ne no kasai no ye koyanim ewo nsamfoforo mu a arehwosam a efri sunwane ba kuni aba eba kyerese ene de won da sori ya owura bi esusu wanya emfrinhia aduonu wato nananom ewo nse do na mu no eda bonten saada na sa asami hunti ye kwa ahoma ne so na ye ne assembly member wo ba kuni aba abaton pesua kuma ne so onmanyamfo Nicholas Sadari edi nkomo honorable ye moaju o yo me nya ba me jo so ye da sipi anwumre so wage ye so ne ye bedi nkomoda ro maka kire yen sa owura yi na bra mo beku hu no no na mu no bibia twetwa no na de ankasa na aye da ho yo me da wase na ma kira wati e ko nyina so na o sha abrantie ne de enya de se ye hu ade kra ha abrantie no na enra no pa ena nyina sorry ya it say abrantie bi eda Miracle school gate na no aye ba ko ne ba market no the opposite between ba ko ba market and Miracle school no na abrantie bi eda go nti ema nyina yetu anamo say ko he abrantie kra oda ho no nti ene nam so a me so metimi ko ho ko pie ho nti yekoduru ho no o hwe a na aye say abo nketinti bi egu ne nchen nanso na abrantie ne hwe a na home eni ne so biem enti enam so ema yetu yensa e de free police for ema police for so eba ho ebe fa agu no e de koye nti wo hwa na de etiye eno no wadaruma ebra mu ko hunu nipa yi za mo hwe se de osida ho na nya bia obi owo ba ko ni aba ne mpatam watumi a kire se onim nana o ba ko ni ba kurum ha de na enya de se obi ara enim no e wo ha ena wo hwe se de osida ho na assembly member kra mpo enimu no there be onyo abrantie a ote ba ko ni aba electoral area nti na wo hwe na eye hoho a watimi abepie mu e wo ba ko ni aba ha ena wo hwe mu na wutumi ma wadwen eye obibi se bia enipa bi ne kum no ana wono mpo na wotetoye ana wono kra na sabi bia akoburu nsa no akwate ahwe baabi sai na obetwa mfonyi na obeka se aye o hwe mfonyi ne bia obetumi aka se eda se nsa ena wanom ena ono ankasa akoto ho awu asa bibisa but o hwe na ayi se abo ebi egugu ne nchen ho enti menim se bia na one na danfo bi ena ntokwa bi ena bi ede bo bi sa abo ne de enti se ba na abo bi wo ho but ekoduru ho de na obi biara ni ho a ohun de eto abrantie no because o hwe na abrantie no owu anajo no besi sabre Ghana posifo aba ho wa befa mu no ana mba twan wo ma befa mu no enra no e de koye yo ona bo ye na ase anwumre bre pa wanya ne yakasa yo mesi medam ase ne motie ko nyina ase abusiafo honorable Nicholas Sadari wono ye assembly member ewo ba kuni aba abaton pesua kuma so na sasami hunti ye bowura mu maposifo esi sudua kire se ane bribi sa beto wo mapono so wo makofa mu no na wontumi ne ye nkasa enkyere de atue mu ankasa na so mo fiti ase a wo mo ye mu hwehwe mu ye to aka se bono so nansa na no ye ntonkra ye besanso aba onchen 21st clinic say eba sciatica no ho every usisimu kono a woto ase ho no ntina fa usirem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho abibiduro ankasa ene besan ya no masa de machine aka ho ya de abibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ya wi a herbal treatment ya de awono ama ho ya sciatica 21st clinic na ya expert a wotu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia uduru session so wo mo na nie dwaboso wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540311 311
0540 311 There's a 21st clinic. One way sciatica expert. Yenina ya football fans papa. Nanso sports afoforo bi ho a meni di ho yie. Ti se tennis and basketball. Neni gi semne say Betway mobile any online sports betting and the sports casino games, bet games and any keka ho bebre. Abom platform no so a obetimi atwa ho bet. Every football, roulette, e-sports, kosi horse racing so. Se obetimi abet e wini ajiusika amunmu ho ahyehyehye. Wo mobile money so ana ye de befa EFT so ato bank account mo. www.betway.com and ya na tiwagro kaina betway nyansemo uni fiedu nwotwe a entwabi betway agudie no hodontra Gaming Commission of Ghana and Sashase ya boy ya back Sompa Afei ya mwakwamba edeba Sompa 98.9 anwumre no nsia kasebo sanso ana 93.1 Kumase ana yakabom ayede Ebron yekowie kasebo no ewo obi eman so yekowie de na yekokopiem ewo Russia ene eye Ukraine tokwa ekoso ewo ho dendenden na no ana sese ababetoda echirem sem eye defense minister ono ewo Russia ani de ede eye Sergei eye Shogi ede atoda echirem se eye mampani ani de ede Putin ede ababetoda echirem sem ukose ye Ukraine krobia a chese ye fronom eye Lizishankia nyamianum nukrepa eni sese no Russia wonsa eda honma kame ISM ekrono nyina no akwakoye kwantrenkwa na se independent a womo airpatre ne ntia ye defense minister no echom nyina ene se wasukopiem ewo eye Lizishankia ehonoma womo chrem se obibia ni honma kame ISM kuro no woto no bi anaso obehu se obi ewo ho wonyina akwakobo ho adwa wo baabi a wodin semwe eto eye edwam na no ana aba beto dwa chrem se okopiem ewo Russia ho a owura bia ne din ede eye Ramzan eye Kadrovi ana de eye video ne ho nsem eba beto dwa echirem SM nyamiano no kroni sense no mahwe hu se eye Lizishank ho no de sense no kame ayese Russian sada wo mo so a chese wo mo edi wo mo hene ewo ho a wo mo de sansem wei aba beto eye edwa Yan fadwen chira kakra ba e wo Facebook live ni bi ntwamu tia we medin dia lancash was say Sompa to the world ya da say Kofi Asante say me hwemo live e de wo kpasa ye wo otimantemu Frank Nete e kire say Sompa ka se bode e ye papa Dominic Pepra Jesus e din u ka se be nie Dominic Pepra Jesus ya fadin kuma o say me hwemo live e wo dunkwa onofen e na George Anthony Sebastian was say Sompa ka se bo muni sesokra Kennedy Obin was me hwemo live e de free sunwane nti yemfa adwenkyere no ensi wa ha na nyako yebekọ no oni se ochanyame adoma ana edwumadi a ye di se eye Sompa e makatuapa eye Sompa TV ene Sompa FM ye ne enwan mo Kumase ye ka bom a chese ochena ana ye pa ho eye entoma officially chese ochena ana ye pa ho ntoma a chese ato nsa frempanfo bebre ebiti se ye mantem ha bono mantem ha ye maame ne din de just na usuba na hene wa maame o baby awo batam ene nananom atrankunya ene mpanimfo ahodo a ya to nsa frɛ wo no ochena nyame adoma anopa no nsia kan se de kasebo no kwa etwagu ye na no na kyese ye pa ho ntoma anesa ewusuane krodua mu te enuanom omo ewo eye Kumase mekyerɛ Sompa 93.1 won ba be kan ye ho wa ha a kyese eba adaje ni poso onse Sompa bama ofa ba bia obia se Sompa ofa ba bia obia se Sompa sesei wo ya Sompa hema ana Sompa chiame entimi nso meti idea na kyese ye nana eye Sompa dabrehene ye nana ani dindi Dennis Pepra a o ye dabrehene e wo Sompa e kan hu die enim so kyerɛ bibia bedai ebekoso kama o ade na asere bibia be kama ene akwasi ada on se ye be frɛ beko no se mon kona mo de mo ba de obia no ya na mpena asempa ene bo hye nso de ye patupa na na all night into okoshebo se nyame ado ne ebie Sompa na me nkwada ne kasa me wa kyede de mom nte sofu me gina ehye Sompa na me kai ka ko die no Abusiafo nti Nyankopon e de kyeye ne a ochena
abro so anopa no nsia na ya pamfo a wo mu free Kumasi abeka ye ho ne nyina ya ka bomu abie Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM me Sompa wo Sompa ye nyina Sompa wo betumi abeta ya chi nyame asofo akunini ahodo mantam soafo amanyoku ahodo mu nyina wo ye mantam mu bie no ya tonsa e de afrɛ wo mo a hyɛ nso so ɔkyena no ade akyea bia dwumadi a ɔmahene etena se de bro da bia no obetena se e wo Sompa 98.9 FM studio ha kase ebo ahodo a wutie ni nyina be free Sompa studio ha e wo sunwane e na abront wo kyena ne de hebe ya botobotobotobotobotoboto enwumre ya ne ya be som wo no eye me akue nyaako abro no ma na afei ɔkyea me kwasi nimo yada mu nyina se e ma mu nyina monitie semofo pani ene Dennis Pepra waja dabrehene no mo na na dabrehene Yadiaba sunyanefo atadufo wa ena diamo atedane diamo peno ena bamu amamui yadiagodie mu nsem amanyosem afisem aware mu nsem ene pi ena bomakwam e wo Sompa 98.9 FM sunyan bosomi ya yebesimi ne de to so 9 eye 4 of July